Oban. And then so yasa edin komo fofora ehye kran etufo ene yasa ede brewo yenua baabi otwedem ponyankopon adom ne nsan no adwuma sonko kra o mu se obi aye tire de na enso kwan ono fa so ye ni tire no eye soronko enu nti niema ya na otwedem ponyankopon edodom ne mama ne de ye niema ansonko no enenu bi ne ye hunu enu nti esese ye bopini ye nua bai ne din ede Abigail na de ka ho no de mema ono ade ato aso niema wotimi de ye tire no yehu bi na wotim wanwene kenten de kenten ayetire ebi nso so kokodua ene odi ayetire na tibia obeye bia nso so esi ho na ekasa nkasa enu nti ye ben ne ne di nkomo eya adoma kyede nyankopon de kyere no wosua ya na sa wansua na ebreben so na ofiti ne dwumadi ase na nipa sen so na watete won na hemfa so na opese wodi ne dwumadi no eduru eya abrabo mu nkoma ye mmienu ye de hye ye hu nkran na ye de koyenim eno ane ye midin e de maame Fauzia Oba Abigail oba chovemi se de mizi hu no wo mfonyi no so sa no ho ofete ba hwe mo achi e ba cho meje so e na afishia pans nko mesan ya ho mo ni adwuma pans amen na udin ni nyina de se ba cho midin de Abigail ba Abigail ba ba cho ayi na se ba de ni a me de wo TikTok ni Abigail nkonoma Abigail nkonoma ayi na me yenhwe eti bono eni tiye no usua ya na sa wo de ne ya adom me da se bebre ya me hira eti ye no me sua bi na de me sua no me madam no na ye twe ehhehye eni jelly nko ana ne ye be de aka ne de ya adom akyede a ya me de maame me wo ho a etwa kire me me wo ho a na abama dream na matimi aye na se de wo ka se usua ye eti ye pen me na se usua no enye ne by 90s mu ho me patcho ai me wie school 96 enti 96 no 97 na me started adwumasua ase na me sua ai enti me fa se the 3 years no na me wie na me so be share me de ase na se usua adwuma ne ewo enkawe he ya patcho me sua no kukuom baabi ani achi kukuom baabi ani achire ekorobo we friend kukuom ahaf baabi ani achi probe kukuom ahafo nti hono mom na usua adwuma no na wode eba ha me patcho ai na wa wuti ho a wa wo ye adwuma no mfie sei me amete me ho a me ye adwuma no almost be 25 years 25 years yeah hey na fire film wo ko sua adwuma no na wo adwuma wunyini nyina na wo wani so obeye tire anansa na ye adwuma foforo bi na ka ho na emom tire na beto kwan mu na nkosua bi me fa se me ko school no na ka me de me botae ne se ka na me pedensie ho adwuma na edu baabi no na se awoforo ahoden no na entimi amma ne sa ana me se sa de a ene mesua etie enti ye de me koma me madam ena me ko fa antitiem kakra wo no ho bani nyina mu no na me nyini sa ti me ko fa antitiem wo no ho ena ma me de beye sa etie no be me hu ne se eno no na e mani so ade hunu enti na ma me ka se na me pe no no enti na na besa wo ye architect mum me pa cho ai na se drawing na unhu ne se drawing na wasade abebi mu wa ai me hu ne se bibi sa ache se me create ade na me akasa kwa na drum bia na me nwanwa se bitimi create niema bi sa emani ye fesa enti me hwe wo beti wo ho a wo yi adwuma no me gidi ye se wo ko no se de na wo master e kono no wo hye adwuma ase foforo na sen na esitie na wo ye Jerry no nko a na se adwuma bi ansa na wo hye ase de nyame de adom wo no so abeka ho me da se bebri me hye adwuma na se no me di ni nyina hye ase preko na me ye adwuma na bedu pempensuo bi na sa hairstyle we mo no na tamani ye committee ye programs no afene de na ye mpanyifo na ne ye no okuma se ho
enti be 4 years muni eno mo ka say yen masters na yenye na yen show bia modemo enti be 4 years mu na me sha say me create sa itire akese no enti be 4 years ni na me sha say create sa akese ne ye na we de me enko wabrebo mu kakra wo efisa wo do ho be wura adwuma mu a wo yi wo nu ho da sa wo be ye etie me pa cho debi me nu me ho da tese debi a me hu nie ma foforo ma brabo mu ti me nu me ho am se wo de bibisi wani so sa wo be ya e wo mu se wo ko kuma se de e na wo ba han so a wo ba be kire bi na omo de ko animu edien e na ama wo de na dance a da ni papa onchen e be yonti me da se bebre de ama ase adanso oni pa be ye omuti no on se mpempi no ye sua adwuma ebi wo ya ntin ye hu sua ni ye enti obi di next time bi be bakra no hu kwan abafa so be ya ama no be ahade oba se de etie bia no we no phone so se de etie bia no ye be ye ne pepe penso eden e de ama o enti ma enu ni enti no de bia no ye nya customers ya omo edi echi abre ni abre bia Debbie, Obia may any tin no Honda. Obia be a crow, cocoa dear dance ye tribute brain. If I try. I would drop Ben away and Oh, I tell you, who do be brave, ye pony, ye ball, ye shame, ye be beer. Hairstyle, ye be brave. Into training in our be name. Chile chunk, say you chatted in one of winter. Me patron, and on Kwana, and on Kwana mini be. Na free say na wonya nhye eye etira kese ne so na enkwala no ene se de enkwala ne si ba no enso ye wo mu ana se fi so sha se nyina wo enkwala oh free say me sha se ne nyina me wo enkwala sa bebri enti wodi wani bu a emfi aduonu ene akiri ni no enkwala se na afa wo nsem a omo aba bonten se etie pacho enkwala 35 na pom home inse 35 na pom home inse 35 na emprempren sen na omo ewa ha omusun adwuma enson no ha sesi a omusun adwuma ai na emaya no so yeso omusisu na wocho omadwuma na ja sanete medase se uhunu kwan a obefa so no matena o masetena nye ya ai on se enipa ho adwuma de eya abotre se wuni abotra wontimi nye nipa ho adwuma enkola na ebi ha adwen eno ne ya na de bia bible ka wo se opeteku ni onwantene saa netie ewo ye adwuma yi mu ye adwuma na ayese nyame adwuma nipa ne ba ewo se wonya abotra ma no na hu kwan a befa so a wo betenetene na oba besi kwan ni mu de wo tretre ne nko ade a wo besi kwan ni mu a ne kire enye ya bes wo madam no wontimi antenetene abofra ne de a de bia no enipa betemo nka ewa abonten bet utimi hunu ontoto ye de a woni problem bia na je se wo hanom no enya adwumasua ne keke no mba besua ne mum wasa dane ba tan sa amomo ai madane ba tan tete wo mo se miam ye funu mum ba se de be ya wo kwa o so betimi de akobo obra enye se bi esika nkwa ye beje wo ne hia da bi ye hia wo fapem se wo so daache no benya wo fapem a ebi obi bebusa wo se na he na wusua adwuma no abom di se o musua adwuma o master bi ge ho aha sa na ya na ye pe no nti na ye na ye wo abotre ene abadaye de ma wo mo se de be ya o mo no so betimi anya o mo nsa no adwuma ene etire no mihu ba ko bi na wodi koko ene modoba ena wode aye eno na farmers day no ena wode ye farmers day na ye de kwase ana se na ye graduation na wo ye me da si bebre na farmers day na mpese bi create ade bi ma ewiase hunu se ye di farmers day tina ma me ye koko ene bodo ba na che se eye fuo ho ade na wo se ye na ye de beto ni hunu se afiwe Ghana edi na fida ntina me ye na kenten nso so kenten de ni ye de ko akoye program cultural center nti hairstyle ye de ko ye no ba ko ye kenten ene ba ko ye dryer
ene de koe me hu dry an ba ko bi nso na wa ya de se wo de ahoma asem te se de nipa mienu no ye na wa dwene oh setren me kasa me ya men fasa we nsimani so se we na mbeye ebe o ka metimi de simani so se bia me beye bia bo frede ebe me be gina hono na adan matimi aye bia mango de enti me mfa we nsimani so se be gina hono de ba adwene ni mo amaye e de asiso nyanko mo ze nkan kra me hu dia adofo enne da emfoni no so na mo hwe no on se aginsem kenten de ne kra ne mu atoso de ne de na no basa na yesoma emu nyedu emu nyedu enwina na de ye kenten nti emu oha nti omo ado omo ye nyina eye omo ana omo pon omo ho anase apprentice omo gusu wa adwuma mu omo eya na me do omo ye no ye ebi apprentice omo ha sei na ebi so pon omo ho a me de omo koye graduation na me ye ma omo etire no se bi obi pese oba no ho e wo fie na abaye ma na se wo ma hanoma eno nso so services na bi wo ho no ma wo render dem omo ana se wo fie na wo pese o invite me se meye utima wa ye beba be ye de ya na ye ba ye charge wa wo fru pemu de o de be ma ye bia no ye beje ni aba on charge se etire na wo ye no on charge on say ye obi wo ha o invite wo fie se be ye ni tima na untimi in charge no eno akra me koye obi de wo to ase boga bi ofra broche ba no afra me se me body tima no am ko bo ma no on say untimi in charge no etu do kwa no na se wo ye ma ni wi a e bi anwi a wo de ye ma no obi sa nwi ni price na aka kire ni wi a e bi abaje me se o ma me bi wo de be ma me bia no meji na oko na se wo adwuma na wo ya na se nyam adwuma na wo ye me ye adwuma no for say bia obia benya hoto nti so obi wa broche na bia wo perik ana so say e bia wa bate say de wo kasa boga ya be ya o perik a obetimi aye bi na wo de asende na me pa cho ye bi ko ho nyina ye obi wo ho a nipa firi ho ba wotimi me ye na me de hia nipa no bia okumase na waje de akoma no obi so ho metimi ye na ye de akọ post no se de be ya na nsabeka ti ye de ko ho nyina nti se bi obi hwe ise si anase wo wa ma no ne na se opese o ma wo be ye wo ye rig e de send no anase opese ne ma bi besua adwuma be no won frɛ won si so e pa cho me number na me wisu na ye hemfa ye 0248 90 55 94 0248 90 55 94 na o sha edin na amma wadru ompempen so wadru me da se bebre di amma madru me pempen so madru ni ejina abotra me woma me client ena amma madru pempen so no on se client bi o ba no ho ahomete be wo mo aso na be twe dom na eden abro ai wo mo aso na be twe dom aba eti se nipa ne ba no anya no ho abotra okwa ofiri mu a ebia obetimi awisu be client be 10 chese okosewa no customer ni nyina be san ere akobet we receive ne kama omo na be san atwe do mama ye nti na mama do pempen so na ede ene me ba mu nsema ba no pan so me ba nipa me yensa ede ada adwuma ye pa no wutimi ye adwuma do se oh mitimi ye adwuma fiti anopa be no nsonkra mane bo anwumere be 11 nti na ma wusa nkonya bebre egu hei na eno ne saa no se me firi kuma asa na me ka bebo meti a me fra no mabuki ato ho ana buki no so ye bi wa ai bi a man bi ho bi ofiri kuma asa wo hwe ye obeso bebo ne ti eno nsa na ofre number no bebuki omra na naja odila aso na bebo ne ti amana na age se wo ba nsa na o ba be di so me da se bebre se o frɛ me se wo ba mitimi bisa obi a nwi a de bobo se e obesima e betwetwe a ye betwetwe ego enti wo ba ne ya bo ama na se de wo ka se yi boga wan charge ni wut etira oya ne ha no ebo no efirisen kopem se oh ebi wo ha ye bo biti a ye timiji bi a 30 cedis ye nye boarding me ba cha na ese se Nyame admo na so.
When patching the process. Doris. Patch apprentice not also saying. It also 7. I last no. Last car back. Oh, It's all by and I was 1 year what I mammy do a chair and watch it. nine. Na eye den na kuruka krake ahanom na aba so babesu adwuma Them dance in the Mammy, you'll be a and carry our adwuma chepa. And our hand crab a brave. When you say, when you probably bro, we master, sir. Or when you day pan, so Mammy wrote me no motana. Ono the house it here piano to me no yede. Etna or wabotre or nipa. And I answer the account crying. Also, share Juma do a comca crate me ba. Obano no ediane as or several any pardon so the man or the other. Or the mom share and a pair and you mean 1 million yedi or sa on where the enemy yedi wo and the come up at hamu I by your mutin ya aw obi ba obi wo hwe no wa cha on where the no asave no akodi me kwa me ba me hwe nkukure na egu hwe no na ka me sim be busa ne say and was aye choba wa hanom ana papa ye nko ano nti e wo hwe sa na ma no so na ono so no the ose to creativity o create and no e na ono no wo ya de a on kanfo so ya de o but ebia kero mo bi do so kodina wo na wo bobo eti o hyew e ma ye de wo ya de ne so wie so no sa ye de asra cho nti o good pa amene de o ye good nkare anyina ubisa akra keto akra master ebia obechew enne no we de am wakonya ense de wo kan na fufuodie nyina bam me hwe wo baka no abasakra na ntisi ebia ba beka entine sa no asembe na wo beka che nse ne de wanya akonya oh me ma me de odamakoma so pe yi master bi de me ka che ni se nyame won hia no pa nyame onsa anya ne kese ne nakoma pa ni bufu ba na bufu so de nche ono na bufu nche ni bufu sisi a na atiko na wo se sere tim se nyame won hia no pa na nyame wonya nakoma so ade kese emfama na ade bia opehwe ni wiase bia no nyame mfa no mo afen so me to ne kasa me don pa free makoma ai and sister Baptista wo buti bacho na say Nyame adumu na nso e. me bacho na fro say Pache from your boy Janet. huh Your boy Janet. me dem pebro for do no Pache from your kuya. akua de pa ona auto so say Pache na mto so second. na chief we na chief na be me na ade na say na chief wo buy wedding fee say Me 4 years. what you 4 years Pache. until what me ya kan tan ni bi And and no just a massa na ansa no wonye nuru ho but tire bia wutimi ye Pache. na wo won career ha na so fi be na ba ha beso adwuma Rebi na mba. sa wo fi he Agree kenzima. nti de be o fi agrege na ba ha Rent die to once. sa titire nti obe rent dan wo to ase a wo su adwuma na agrege nzema de eye den na wo ba ha beso adwuma Aha na na manage. Sameba. sa Pache. na ba yen so aswa kuma to ye mo ho fufu no wo ya odi fufu anase odi apesi Dini nyina bi. Wa mi ye bi kra ye ne ko. mi ono Ye ne ko. sanka ehwa de wo hwa na ko abo life kakra wo so de na wo ye ne sa okay ene enso ye da ase da ko betima abo 5 and 4 Pache meeting ya. na uti nso e See. Friend Brodia. bro dia Pache. ena we share friend say Pache friend. entoto ho na say we bro dia say ya ne style ni bia ana wa ha style Kenzeno. sika na ya na wo mbesu tinsa say hawa say na wo je Oh. First, no be beshin adwuma kula na. Meji ni 2 million. 2 million so wanje Meji ni 2 million. Ena me fa se e ko na nimu no na se ye de kakra ye de e ka ho. Nti obi wo won so a menyi ni sika. Me pese onya ne fapem. Nti bia wo de osika de beto nkonwa ene wo ne ma wo de besua ba utimi besua. enkura say na watete wo mo a wanje wo mutinsa Oh, nkura matete o mama nyo mutrin sa nkura 5. 5 na necessary wo mo we
Me pa try wo mu de ye adwuma. Eye den na wanji wo musika. Me da ase. Onse obi ho ba. Obi ho na ne maame ewu. Obi ni ho ni hwefo. Eti wo hwese do sitie na se do besi abeka na asem no. Utimi fa no. Ba akokora de ne wo wom. Me amesa me kun bo ni dwetere. Na o ma ne ton ribbon. Ti ma ne ton ribbon na se be ya obenya bi edidie ni ade sa akopem se ode pon ho ene ono so pon ho a obi ene die ono so wonkola. Sa. Ai. Na se wadwuma wo yi. Ene kwa wo koso nyina. Me pa cho hai. Oka ho. Your friend is saying. Pa cho friend Reverend Ban Philip. Reverend Ban Philip. Senpai bomu no. Ene hunhum no satan wachi. O mitimi bo ho ka 2 million. Na mitimi bo ho ka 2 million bi wo kora bro 2 million. Eduane bi wo ho ne edi ne pese edi eduane ekosora. Itimi bo ka na ekoba 3 million. Na wo pesa wo ya na se no na pesa wo di hyenkora ni nkuran mo mbesu adwuma. Me da se bebre. Free ma sha se ni nyina saa na me ye me nkola na abepem ne. Me de me hu ni o. Onyin ne se anka wonya somufo a. Wo da ne training school nke no mo beboa. Pa cho eno beboa. Nya somufo aka no so beboa pa. Me pa cho han. Je se de bia na ye mani so ade hu me bompa ya. Ana me ka che Ewrade se Ewrade ma mi school no nka mi mie ne se madwuma no nka mi mie ne se school. Ndi na ye mani so ade hu na mbo ho mpai. Nti we de akonya namba. Nti ene ahwefo ne adofo a omo amanone na enkasa. Ehimfa na wo pese wo hunu eye wadwuma yi emfie du a edie ne mu. Me da se bebre. Bebe mpese ka mi hunu no se minyanka we he yakula mepe asomfo betimi asomu mama bie ni se school ka mani beje ho ne ma training dodo na akwansidie de bebre o me ma fan so hwe bebre mu evi kula me bie shop no me wo mu be 10 years e she juro be man fa pin 20 ebro 10 years 2016 mu me shop no she juro be man fa pin satam ne wo dan we nachi e she juro be ma ye adwuma pon me ofie me ho no bi frem se bebe me shop no no jada ho me ban na me shop no nko ana na jadam na esaso ho me hemfinfini mienu ha aso me de na hemfinfini na jadam enti me so da bia me bie madwuma na bible da ho enti me bae no me ni me kuru nya na ba ti ya ba no se mama nya abotre na me se papa mate ti ebedu no mo si my be a friend of Boga. Was master be. When you marry Yash, Miss O, the Yame pen away. And the time content a chaos on a she son, content on a she sana. Yes, started say, yes, I shall see ye honey manu. By brother Daho, a sheyama a camebusam, as someone of why a dear Nyakoma. Nyakoma. A home kwan and I call Bible. Da say you have to show bibia dry you bibia she man fa bibia and ade ka won so ye afen blue tian ye de hihye 3 baako ani sika 1 cd paper baako ene ka ho be san so hwe ni nyina mu no me fam nyamia ya adom tie de beto ye ma me bianum no ode ha ma me se me mma metena sa bia ha sei be ya na nipa no pempi no se enema bi koso ya brabo mu a eya ni anti de nyame ya ase ebia na saa bia ho na me wono ne nyame pese me firi ho be na bia yenim kwan e be fa so a e be firi ho bet na etwase bia bibisi ansa na kwan da o se ya giri fo de se ensohwe na ama nkunimdie ne ma se do betimi aso ensohwe mu sa na nkunimdie ne ba betimi aso mu enti ensohwe na e ba ya me sa ba ha kula no emle kakra me sa wa ha ne jato me switch mu ende na me kunu ha no fa ba no de bo switch no dum ja no enti nso hwe ne de ye nam e ma nam so kra ma obi kra be ka so na hye me sin nye hwe me dia me nyame enti nso hwe de nam attack ne do so
enso nyame ti asinti no abere bia no yedi nkonim enkra ni bi wan nsuo ampo no sabi e ka ne se hu no oba asem ko ba be so wa ebi esisada esan se mmiri bi mimi hu bi na me bisa wo me da se bebre ebi wo hosa meji bisa na akora ne ba adwuma obetimi abetena se obetena se adwuma ma osole se bia o ko private obaba na adwuma gbe ha endi medem pa boss ha de ono ate ha no fo me yale na odije adwuma no obi nso bae wono nso bae no afekọ no ne wose ono obi akọ adwuma mu hanti nipa no oduru ha ne ho hyehye no odi enso ono so ni obi anko ti mimi hu ni se nyame ho homa bi a ewo ha na bi abotae a wode bae no wantimi ni ntina me hu ni se o kan sa no nti enkola nde bebere wo ho sa a omo ba omuntimi ntina intina je se de wo kan die wabotre wo ho ena wodon so wo ho na emum empaebo na otwede mponyankopon ntina ama wadru bebia wadru me pa to ai de enkomo ne nyina esie no afutuo be na wo de ma emabu ne se ma ya na aba no se bia se mema ni dwane agyaye nso mema ye no mo anete kopum se yebewu emma ya afi no musu adwuma ene won afi no masiso ene won oyeye wadwuma yi bi esan se ba mo hu se wo yetire waye oti kama wunye makeup wunhye nails wunye hwe empempi ya na ye tate se ye se omo ye adwuma no omo ye eti adwuma no se bia wuhu bra no ena omo bo edie na ama wo de ya danso na futu be so na dema wo me da se bebre efutu a me de ma tiefo nyina ne se dia ama me de na danso no ye Kristo a me de me ho abono se odu humbo Kristo a ema wa brabo esesa e woni eme bi ho enti saa so na mitu maburu ne fo se ene no be ma no se wo ka se wodi wa brabo ebe ma be ma bebre a obedi huamo ukuta wonsa no adwuma eboawo ema o be ma kro obeba be show mu no se du be bi na se bia ne emamu ye den kra na obetimi aboa be ma no enti ema obi nhum ntwie mu se de be ya ebia ne ma be kwa chewachew e de amamo enti de meka kire maburu ni nyina ne se me fa kwanya we so to omufu kakra se omumfa ohuma Kristo na afi omuma omunsa no adwuma enhia wo mo eno no nye omubotaye se me pe botaye bi ehunu o mabrabom enti wo se misua adwuma ena omusua adwuma no so omunya abotre ene kasade ni obuo emfama omumpanyimfo a omusua omho adwuma se de be ya se wunya kasade obuo edema opanyina ono so hyirawo ema wonsa no adwuma na wokoye no ema wunya nhyira master bi wo ho a ye nyina ye nyepe obi wo ha adwen master ne ha adwen bet wo akora no anya abotre antena ne na ase a obetimi asua adwuma ono ho bet untimi fa anya adwuma me wo madam be wo sese wo no pon ho ne nsam no afa ne san to nsam anchia wa untimi mie wa adwuma enso me de me mfa saade no enhye opon ho me hona obleme se bia wo be damasia me hyirawo wa me damasia me bompa yeta wachi kura man kura ni bi ho mu bi adwuma kura mtimi ko bompa ye wo modwuma mu ho ma wo se de be ye wo benya dom ntimi tu wo mu fo se wo mfa mo ho nsi ho na wo mu nsua adwuma na mfa mo mo bra me kakra me wo ka kire tiefo no me da sepa enne komo na yebedi ye no ayem de ahye me nkran so Nyankopon adom akyade no emu nchichemu pii yenua bayi nsuso ede no no wode adom akyade ne kan no no wode ho akade nsuso ne ho aboafo a ye ne wura aka no ho
So one study I am paying. Yes, sir. Which one are not chasing you from too much? And it's in the money you give. We are not much fancy. Now you're doing a new Photoshop. Another study. Some I come. Answer. Do my I don't see set to food. When it's away, my name is yeah. Obey some money, baby. You need a big jack. It's another minimum. For a number of